Angomane. Pia. Enkonya no na sabre ye bi abepie mo ewo menhia ahimfie sabre wo be hwe se enkonya no na wo a wo so adwa no wo so a wode ba no wo be hu se akonfo bi nso edi akire edrom no a wo so enkonya no edu ba bia ebebe bi sase na enkonya nkitinkiti na we so ye didi di omumui edu sabre ya eye huhum asem ne ye ka enti ahunhum awura enkonya ni enti nipa no so no oye ordinary ekonya na unso also but ekonya na etimi ye dududu na edu ba bi ontimi ntu ni nan enu nti de yesi anadwo obi anna esese awie mpo ye di bei na sei na tie de ne anadwo de ebe ye hu asinsei ye de kwa wu se nkonya eba no eye ba ko akodu miensa e kire se ye nananom a wawu wakọ ekura da no wonyina wo nkonya ebe bie won se we no achepa ya tituano baby soja no se tituano buchi apa na so no eda no ho no wisie no fa ho sa na ibi etu efe na pumpra wisie eno na ye prapra bebrebe ye atwa odwan boja de afra na ye de akwa eho hu se bibia ye akwesida bia ye konkonwadan mu ye twa moja ye diguso ye de petepete ne ade enti no enum nyina ka ho ena ama nkonwa no ehwa ye tuntum saa no enti ma ye ka se akonya tuntum ne chesa hoode awuram enti no enkonwa no ena ye de awura ho no ye maami wo hwa wutimu se wasi nana hima de nei ba ebe different wo mu de no ai so ne de no ono ne de no afiansa obetna so na otena so wi a ye de akonkonwa dan mu eno nso abribia ye be ye ho amamre enti no ebre ne ikono na eno nso eye tuntumba na eye tuntumba enti no ekonwa tuntum no eno na kire ekonwa no tumi ewom wo hwe onkofo a mo so nkonwa no mo de bana ebidie mo ye dududu pa o chose mema abrane ene de wo mu we ya osuyi obetimi ati free ya say ade no na maka esi no so akom no na nanom tumi no say me na announcement ya tumi na be wurem eti eso no say de nana no ankata nipadua na so no na wo kọ eti no enya adeketo a na wo saa no eti say obehwa o say o ma so mu nyina no e ka no na wo kọ ti obi ankura ni mu a on hwa ne bia akoye bone ti de tambia mu ko mu se ne be ya entire onfa enko gwanzo betumi ka ade ne be ka no metumi aba ne se ye nana hema bi a ebi okwakura ebi a mekan ono no opasa pa eti sabre ya ye de na pie obetumi atuasi nipa nim a wadiasa obi wo ho a eti unse obi ane niema oye eti no wo se enkonwa no eye ahodo baako dumiensa wonyina nso no obi aso wasomu dendenden ye de ni nyina eba abeye ohun se we no ase wasipa baby yedri otumfo asori okosia nkonwa no na sa amane bi wo ho no a waye eno ti na opie no omde ni nyina ebra na anim ho na de amane bi wo no a waye ti na wasori no eti sa enkonwa ena eye enkonwa tuntum a eye ahima enkonwa tuntum na enei yakwa akoyi ni nyina de apie yakwa akopunu ho asenedro Kenya ahoden no edi apaye aya amamre sabre ya di be ya amamre biom na ye wi aya san edi akọ what I say na ye di ko wi a won se ekonwa bi apie mu ho eno na ye mono ba ya akonwa we no de enko breman bi e wo fi ya sanse ye won konwa dan a wa ha na otumfo ewuram akwaside egusu nsa na ebe mu de obia bi a sebi esie nananom na nkonwa ne de ya ye dan kama di amano sebi ene ye de bomo ne niema akata ho kama na wo se enkonwa dan ne kra se afeso a ne ye amamre bi ne ye fufuru twa ye de aduane ne bi gugu adiem ekosisi nkonwa dan mu ho enam sei yetumi yiye mu nnompe ene kasa akwaside no a ye no afufuro no kwa no ote a otwa bi a wo de ato akonwa we esi so otwa wo de ato we so otwa edumia sa obetwa diane ni bi ato ni nyina tono ye di fufuo ene kokọ
namun so no aye de mana nanom no yetete odwan wo nkonwa so a ye mfa se kan to odwan mu ntwa ne sei ye won sei na odi atiafa ne kokunu mu na moja no nwuna awie a asa de abade atwa ne mne mu ankasa ye de wom wahu sabre she nana okita etuo no hwe kire yemu sabre se aye ni bre ko a o ba bi o de ne ntoma na abo ya so on na namo penfo anim wo eti so odi buo ene ndie ne maame nom e ma wo mo o maame no wo mo so jomo anim a o se odi buo ma wo mo so se akọ ha ne ntoma se ne kane no anka o soye no sa ba pe no wo ye na de nti no kita tuom ojina kono ese aye ni brisem kese papa esa ya rewo sem sin konwa ni pesi a ni brisem ya rewo sem se do nana mo apie enne ye hwe amamre ne amane ayi kese a ye de kwapra sesa krakrakrakra aye di ja ye nana santen ma nana Afia Schewazenaga ampema otoso mienu ene ne da etoso nkron na ye aye hwe se de yakofa enkonwa tuntum e de apia ye nyina ye nim sesa ba na mamrem ni ahensem ni ahema semu dia adedie mu no enkonwa tuntum nya de ye taade pia bonten eti se konwa tuntum epia bonten dia na kire se eye nibresem ekonwa tuntum pia bonten dia na kire se asem kese bi asi yede enkonwa pie ye de ba nana animu nana antra na konwam otumfo ankasa na wasori agira ho apoma ni tu epeja ni tu akire soro ye kan se wadikan atutuo atra santeman so ye ne maame aye enei etuo no hwe se de odi etuom na kire se nani abre ase ehira saade we no na se tu epenso no wan se bibia pese ne nananom esua Ashanti amametitie kateto ne ma we yenye ne ehem se yenye ne pese we ye mancrofo kra ma ho we are there kweno ma ba ho but let's say to buy no so pese ade bia no we ne hem ma ne nanamo yehunu Ashanti tumi okra ni ade so we otufo boku ade no o kasa ya sha sabre o kan se sabre o se nanamo basia obi ewu na ya ese ma odemi fedue demi fani ade eti nananom ebia obomo se omomo atnase omo kwanso ku se omo koda boko obeka sa asem nyina na osem dikaka se ye ni Ashanti ano ye nanam no ye nyini so ma wuo oda omo kwa kura eti ye sa yide ne ne wo so omo kwa kura se eti na wo ha eduru bebi ane ye konya kono aduane edi amometwa dwan edi nsa agu omo fom no se ne ka omo se omo wi omo ti ase se nkonwa no ya san edi wura Manhyia Yimfie sabi ka kira se ewodane a ewo mu eni saade sabre otumfo watuntre ye di nkonwa ni nyina kọ bra ye di wura hoi onu nso di akire a okọ kai se oba na ntoma no no watutu sabre ya okọ edie eye ni brinsem tintoma no de abone yem odi abom ankasa na wa peja di tuo e kire se enne ogina kono nani abre na enne no nani abre a enya asem keto akora esanse baabia ye de ne nananom ekoda ye no enne omunkonwa na omote so no yakwa akofa de aba enne enumrei ye besan edi nkonwa no akopie mu e wo breman nana kire ye route no ye ka baabia o mbefa na sem ye ni bi se ye ko ho a ye fra him bo no a ye fa pa je fie mani mu ho ya fa ball ahwo Dr. Mensa ya fa tafo hin abobo ano afa SH na ye nam adeshiman educate antem ya kofa Kwabena Twi GhVloggaKing for no afa santeman Sunday school ho esi so amra na bawo ni ekoso ame ni ekotakwa ene emakru afi ni etwam ni egru breman edru breman a ni amra fa breman akwan no ekobe na mi hu se ye nana sorry ya odi etire wura fie no ahemfo aka ase obi e mane mu so omo kwan omu nyina di etire akọ ana de ye kwaye wakokwa mu no ebi bu ka ho nye omu nya de tibi kọ ye wo amane bia wo hina wo ka ho ma ye
any ade. Omunkwa na betimi otumfo akọ no titiro nkonya fie hene. So nkonya fie so hene ono obekobi. So ono kwa kobi epono aye abie ansa na otumfo enya kwa ewura ho no. Ene omu akese fa omu hu obia no. Obia beko so na mani ya oso no. Okota ku bochi ama. Echi ejabre nya sabre metimi aka se enne asetena edwabo aye boy oboja wie no. Na wie ya na ye de aben. Said the Edwin dear. Said the song, a year no, in Pompon so, and in BBI Chade. Yaka be out can say a money and dear, if ye near Bayano. Because in Kunyano say, a bear will say, we are this year now be Yakuyana, we have Puma Kunya and to move. It's a what of someone no. Now, what can one dear? My Jemu Emma Nayana, Untra, and Ponino be and Chey. So me and some Sabi Akonyano Toyero. Utumfo Oba hima wu ye na ese ye badi be pra konwa enra ye beda ha ye pra konwa no enti awi e besu ye wura ye da se ye fra se na kwanchom mo o ene udi de nana me didi nana kwanchom